Shaba
in the name of Jesus. Koswa ne yewrade nyankopon aye. Koswa mawrade nyankopon te wonka. Ye koye na yeso no. Enye nipa nyina na etimi asori anope. Niama pi na sisi anajo no. Niama pi na sisi anajo no. Ye fre bia anajo so ontuka. Omra na busu ofie o. Ye fre obi sa ne mpa no. Bibi ye no. Anso odie. Wanti ati carbon bia. Enfro oman foforo no so. Baby bia wabusu afo no wo no. Baby a unua no mo wo no. Meka Europe ho. Asia ho. America ho. Omu nyina ti ase. My God. Omu nyina ti ase. Adentina one memom. Na ya Psalm 145. Psalm 145 verse 2 to 4. Na yansa maya ne so nka bebe nchira no. Psalm 145 2 to 4. Meshira woda nyina na meyi wudi aye dada Awurade so na ose ayeyi kese de kese yemu eni hwehwemu awontoto aso onkamfo wunuma kire awontoto aso foforo na waka omani ye amen amen. Ose meshira Awurade din dada Sama weni so Sama nyamente wone ewa first service o how ne wa mane ani nyina mu Awurade asan amade papa cho Sama woni so nyamente o shabada barika Maoneso Mawante one osafata soja ye shanda badana denina beyina ya denina shanda ama wabuziero dana se yebrisa kodai se uswo aso ade cheya ya rade nsano dana se oyari emunya Pashawo Ama the party Danas Osiyama Yasida and Loss Jaya Disradia Radia Semono Osima Wasida and Loss and Jay What is Radia and Nanu Pay Sanfo Likayo Kabibicha Abraham Yankov Isaac Yankov Kabe Bichira Abraham Yankov Isaac Yankov Oh Jacob Yankov Kabe Bichira Tawa Sompa First of all and I'll pay you and Yayo and Yayo and Adio Ahomachi Kabe Bichira Baby Ahotimini First of all
YouTube kabe bi jira obi manso obi kroso danasi Oh, in the name of Jesus Christ. Nyamin shira opi. Yes. Say enano pain so only ya bompaye. I was Sompa first services so. Yes. Afe na waso wa fidie na me ma wache. I was baby bi a wo hwe ya wo tie ye bia. And now when nyame soma for no nyame akoa no. Nyame difo. Eye bishop Sackey Kwapong and any team and I share Sompa first services. And now no pay a futu sama me de brown no. And there ye be ye free. Eye Genesis chapter 18. Ye become verse 14. Then sama me de brown nyina ne say jai how no wa manye ni nyina fama erade jai ni nyina mu ma erade jai how ni nyina mu ma erade na erade betimi aye ebi a wo hwe me na no pay ebi anuama mu aye den se na mi pia fa hene ene sika sembe ho aye den ena o kafo be twetwo enya wo nkwa ne nipa akafo adi kan twetwo na no obaku nani no e wo silafat no o se akafo no ba na bia ne soso asa bibibie ni fio ho aso erade bemo erade bemo I was Sirafat home, and then mini baby be a utia many free, and then Evrade Ebebem. Here and say, Obey Jai or Howling in Emo at the America day, and a yare dom. Yare been a how, Yare been a tetel, and now die at the Sabia, and now da on passo, untimen sorry, Webu boo, Jesus, and that day, Yana doctor I can't tell, or say baby a dream dear, Yeradi Bim. One said doctor na catch us, Eradi Bemwa, a betty me aye. Obisa and Nempo Yamisa Mammy Quachuma, if it's a
mekɔ yɛ no mamfa hwe ama mekɔ adwuma nnora no mede ɛka bae ma owura mfi sɛ anaa no Peter sɛ yɛayɛ adwuma anadwomu no nyinaa anso yɛanya hwee anso Yesu Kristo ka kyerɛ ne sɛ kankɔ baabi bi a ɛdɔ launch unto the deep. Peter launch unto the deep. Ɔsi Peter kankɔ baabi bi a ɛdɔ no na sɛ gu asɛw no biom na ogu asɛw no ɛboma ɛnam bebree yɛntie Nyame asɛm. Biribi yɛ Awurade yɔna. Bibi yɛ Awurade yɔna. Ɛbrɛ a mahyɛ no. Ɛbrɛ mahyɛ no. Masane aba wo nkyɛn afida sɛsɛ no. Aba wo nkyɛn afida sɛsɛ no. Na Sarah anya ɔba. Na Sarah anya ɔba. Hallelujah. Amen. Ɛnɛ anɔpa yi wa one yɛsom wɔ Sompa first services so. Ɛnɛ asɛm a mede brɛ wo ne sɛ wohaw no gyae ne nyinaa mu ma Awurade. Wokɔ dada no gyae ne nyinaa mu ma Awurade. Ɛno na obi kɔ ne mpa so wɔ anana de akye. N'ani gu so saa. Ɔpɛ sɛ ɔda esi mu air condition ɔde ato 16 anso wɔntimi ano. Ɛnɛ so obi tie me obi man so ɛnɛ awaba Europe ahodoɔ a ɛtɔ da ɛkɔ negative -2 -1 -4 anso so awɔ bebrebe nyinaa no ontimi na ne nyinaa yɛ ɔhaw ne amane a abɛtɔ no so ɛnɛ mebisa wo sɛ ahaw bɛn na abɛtɔ wo so. Sarah abawa Sarah ɛne ne kun Abraham ɔma ware mfinhyia pii ɔma nyini ɛwɔ mo mfie nso nipa yɛfrɛ ne Sarah wanya mfinhyia pɔlpɔle aduɔkron 90 years Sarah nya mfinhyia pɔlpɔle aduɔkron 90 years. Abraham anya mfinhyia pɔlpɔle ɔha 100 years. Anso na ɛba no nyama. Anso saa afi no mu na ɛba no baayo. 100 years no ɛna ba no baayo. 90 years no ɛna ba no baayo. Enti anano na Sarah ne da so nyinaa ase. Ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ Sarah nyame bɛkyɛ wo ba. Na Sarah ɛsere. Sarah nyi ni bi. Ɛna akoduru gyina bia bi sɛ unyi ni sɛ yare no betimi afiri wo so bio. Unyi ni sɛ de afiri wo nsa no onsa betimi aka bio. Unyi ni sɛ adwuma no ɛbɛsan apagya bio. Unyi ni sɛ atɔfoɔ no ɔmo bɛsan aba wodwa suo bio. Ɛfiri sɛ nipa pamo odwadifo nyinaa afiri wo. Ɛnɛ obi o adwuma nipa ma ɛnɛ obi hwɛ me obi tie me ɔkɔ Central Market ɛnɛ wama na kora na owo ni kan ne nyina ne sɛ dwa no asɛe ɛnɛ me ba sɛ me ba bɛ ka kyerɛ wo sɛ ɔbɔfoɔ no bisa Sarah sɛ na wo Nyankopɔn na wo som no anopa osom na wia osom na anadwo no bibi yɛ Nyankopɔn no yɔ na adwuma sɛ be yɛ biom o me se wa pomodin ɛbɛsan aba biom amen me se wa yaresa no ɛnam kwan so ba amen me se atɔfo no san ba wa adwuma no mu amen ɔse de ewuo no bɛsan anya nkwan biom o de ewuo no bɛsan yɛ fifi biom de ewuo no bɛsan yɛ dan aso biom hallelujah amen ɛnɛ sɛ wotie me sɛ wote ka mu na fe na wokɔ adwuma sɛ wasɔre a wosiesie ho wɔ fie hɔ sɛ wote wo mpa so wote wo hɔ baabi bia wohwɛ me osukuni a wotie me a wohwɛ me na anɔpa yi me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ wo sɛ Awurade sɛ afe sɛsɛ ɔkyena sɛsɛ oh na ɔtwe sɛsɛ bosome sɛsɛ ɔbɔfoɔ no ka sɛ yɛkɔ di afida ne yɛbɛsɛ abɛtwa mu enti Sarah afida sɛsɛ a yɛba abɛtwa mu no na ba ekuta wo
Ebemu anasa amem. O ebemu anasa amem. Enne mi gyina sɛ nyame somafo nyame dimfo. Sɛ efi hɔ no. Enne de efiri hɔ no Awurade ma na ba hɔ bi. Amen. Enne sugye ni bi su. Enne ɔware ni bi su. Aware no aye bisi basa. Aware na jija. Enne obi su sɛ ne ma odo ma ba asase so nya ne ma ni nyina sɛi. Enne bibi Awurade yo nana. Awurade betimi aye dan abem. Na Awurade ba bibi mu a. Eye yo. Awurade wura bibi mu a. Eye ye. Na ansa na be ye no. Jese ofre Awurade. Jese ofre no. Enti Jeremiah chapter 33 no. Verse 3 ne say, "Ose frɛ me hiandem na meje wo so." And na so be frɛ Awurade ano. So be frɛ Awurade ahomache a. Awurade beje wo so. Amen. Obeje wo so ya Obeje wo so. Obeje wo so. Yes. Awurade beje wo so. Amen. Se obe frɛ Awurade a. Se on ka wano ntum. Na obe bie wano. Na wa frɛ Awurade a. Awurade se obeje wo so. Amen. And na on so de ntra ho. On so de nyina edam ho. Na won frɛ Awurade. Yentie de twere sem na kan. Sei na Awurade a ɔyɛ ade yi. Sei na Awurade ɔyɛ ade yi. Awurade a osiesie ma no si hɔ no. Awurade osiesie ma no si hɔ no. Awurade ni ne din no seɛ. Awurade ni ne din ni seɛ. Frɛ me. Ɔse frɛ me. Na megye wo so. Na megye wo so. Na maka wo nsɛm akɛseɛ. Na maka wo nsɛm akɛseɛ. Ne anuama ahinta. Na anuama ahinta. Uhuye. Uhuye. Amen. Ɛnɛ dɛ me se wo jai wo haw ni nyina mu ma Awurade. Yenti a me ba fidie so me ka kyerɛ sɛ gya ni nyina mu ma Awurade no. Wa mo follow Cedar Hour. Na wo follow Cedar Worship Center. Die ni hɔ no. Awurade ma ne bam. Ɛni frafo ne te. Wɔna Oma brabo akodur yare no yese beyond medicine. Baby be aduru die. Don't mean you bio. Eya ho ho adanse ni bia. Ye bono Sompa TV memre da kire ni adanse ahodo. Awurade fam so ene me team no eye. Enti me ka kire wo se jani nyina mu ma Awurade na no pe ya. Awurade obeye. Sabra idie me pese wo ma wo ne so se Awurade wa ma mahu ade kyen a ena me gyae ena da nyina so hwe won sa o me gyae me difre me fiba me kura difre me kura fiba me yire difre me yire fiba me ma ekọ wonyuma so me ma oko school me gya wo nyina hwe won sa bie wa no fra Awurade bie wa no
and now we saw fashion Radisa or Mano or Nana where Jumaya Fuano for Munya Radia for Musha Radisa where Jumaya for Musha Radisa where Jumamu or saw office for Asha Radisa the Bibi of Juma fashion Radisa and give me higher day fashion Radisa and no be any that was among for you not quite Juma won't cry Wakafie Waka Demo fashion Radisa catch Radia catch them another on Sister Yamo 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 so yes Chenya you wano Benjamin Tena Benjamin Tone Radia Fry Abraham Nyangopo Fry Isaac Nyangopo Fry Jacob Nyangopo Fry Radia Audio of Jesus Christ. Yankopon Shroud. Yes. Says some perfect services. Yes. On your bumpire. And now me person de another day na share radin say. Commit the day unto the hand of God. Enti o kan Job na o say adechi wetimi akasa kire adechi di adechi o pesa adechi ne ye wetimi akasa mo amo Facebook ni nyina so mechiamo mo amo YouTube ni nyina mechiamo eye bright down kwa no mo mechiamo Porsche o say Jesus enshira ba nyankopon shira mo na mo amo Facebook mo share link no na empire ni nyankopon asama ye bon ofofro so enyoye sa brede bio wireless no mu yi tete no me na say bio wireless no mama me biemu o radio no biemu sa nso na o TV no bio volume no na one ye enkoso amo why na ye wo ade bia na Daniel oyane da na Daniel hu say ohene asachiram maranum no wakuchiri maranum no Daniel ye bibi eno na nem anopai me pese me no wo ye. Yenhwe Daniel chapter 6 verse 10 no.
oye bibi se na Daniel te se wokuchire atwere no na what is the wakuchire atwere no okọ ni fie nanso na ban so dan mu mpoma a eche Jerusalem adurabure na ban so dan ya eche Jerusalem na biebie we biebie ne poma na okoto ne nankrama anim da bunkotoje obunkotoje yes ose debia Daniel ewade a oye ne da the daily life the daily prayer of Daniel say obebu ni obekọ ni kotoje ni na wabọ mpa ye mprensa anopa ewia eni anajo ti se o ti se Daniel ye de no to jata menemu anya adwuma na wode Daniel eye ene me pese ene ni pa bi sorry senior Daniel sorry ye na Daniel back eye bibi sentimu bi o ma hwefo na tiefo ndie o se na Daniel te se wokuchire atwere no okọ ni fie nanso na abanso dan mu mpoma a eche Jerusalem abuebue na okoto ne nankrama anim da kromprensa na obompa ye daase ne Nyankopon anim sade oye no kane no a let's just Daniel wonu bia the prayer life of Daniel say obekọ ni kotodwe ni na wasu egu Nyankopon and let me say, oh, Jai, oh, how Nina Janning in a mummerade. Make Cassa Janning in a mummerade, a yard say a rade bay. Let's say Janning in a mummerade, a rade bay. Say Janning in a mummerade, a rade bay. Sompa first service, so Janning in a mummerade, a rade bay. Or both for no catcher, Sarah say. Now, so be ya rade yonna and a dear. Ena na no pay aya tete sem aya adwendwene ema wokoda ye wantimi ana ena ye di ebe awrade anim ye gyamu agu awrade ho ena obi se ena makadam mo mefefo nyina ekọ dwuma anso me de makadam efi se madwuma sai me kura dwuma sai me ire dwuma ye bisi basa Bible say 1 Thessalonica for say nsa nya dwuma no ma ensa no edi ena ye bie ya no aka rade say ena dan so ya koma so ade ni ye bia enye nshira ye fiba nye nshira ye difrenye nshira ye fiba nye nshira me ma difrenye nshira me kura difrenye nshira ne fiba nye nshira me ma difrenye nshira me ma afiba nye nshira ena bebe bia ubeko biara bebe bia onam bia bebe bia obetu ka ko bia bebe bia utu pragia bobo ya mo amu obi man so bebe bia ofru train akọ bebe bia wonam bebe bia ofru flight akọ bia enye nshira bia wa no ka kire rade senya Daniel ye ne da no ene bia wa no fa ene dai wa koma so ade fiegu awrade ni wo fiegu awrade ni na wo jumo ka kire rade da wa re apobode awono ejuma sama kelo mano bia wa no na rade
Jesus. Oh, in the name of Jesus Christ. Isaiah chapter 55. Isaiah chapter 55 verse 11. Onyankopon asem makwa. Dabi. Ene ewo first services. Sompa first service. Onyankopon asem makwa. Dabi. Asem no be ye adwuma. And to say we shall decree a word, and the Lord shall establish the words. And ne ye be ye declaration. Obey declaration a go adwuma so. Yes. Declaration a go maso. Yes. Obey can some a go shebre so. Also before dia na nyame asem kana. O say sa na masem a efri manum beye. Sa na masem efri manum beye. Rensan ema me nchen kwa. Asem no nsan ma me nchen kwa. Na mom gise eye de mepe. Na emom gise asem no ye de mepe. Amen. Erade suma na asemo na asem na ebe na no pai no o se ensan ma me nchen kwa gise asem be ye de me ankasa mepe Jesu wa Nyankopon hira wo Facebook no so when ya bre den kasa urade Yesu enadai eya da foforo wasem se wasem ma ye nchen kwa gise be ye adwuma ah wa urade wasoma asem no ansa na asan yakọ enano pay me friendshira adom me friend monyam me friend kanko egu me shebra so juma so me maso me frapo moden me frayaresa me fratofo me fresika me fresh bremu aboafo seya o Yesu demo me frɛ juma
juma mefrɛ juma mefrɛ ɔgyeɛ mefrɛ fahodie ɛma me kra ɛma me ho ɛma me hyɛberɛ mɛdwuma mema mawadeɛ wɔ yesu dem bie wa no na frɛ bie wa no na frɛ ɛwurade yɛfra yɛresa frɛ awoɔ in the name of Jesus Christ. Psalm 119 verse 89 or say Erade asem etim ho da enti nyankopon asem ewo ho da etim enya de a ewo so enya de efiri ho enti na no pay Erade ansam a wo kan mpaebom ni nyina eye adwuma yes enti se wo kan John chapter 11 now. Bible say Yesu Kristo hwe soro e ma na Lazarus ewu no say Awurade menim say utie me da enne Awurade otie na kwa da Awurade otie na kwa ne da Jesus enne me wo Sompa fidikasi Yesu wona one me bompa ye ena no pay Jesus me fra ayaresama mo amen me fra ayaresama mo amen me fra pomode ma amen ade biara ekoso oni peduam
ɛna no page wayaresa Amen. ɛna gi wa hoɔden Amen. ɛna ayaresa nya wo de Amen. ɛna yade bi ntu nyira oba no yade ntu nyira Amen. ukuru yade no ntu nyira Amen. oyire no yade no ntu nyira Amen. obuafo no yade no ntu nyira Amen. efristo kan Psalm 107 verse 20 say osuma na asem Yes. ema ne kosa yade Yes. ɛna ayaresa mra ofio hɔ Amen. ayaresa mra hospital hɔ Amen. ayaresa mra edam hɔ Amen. wa wote kai mu wo adwuma mu yare bi tetew ɛnɛ mesoma yaresa ɛwɔ Yesu dem Amen. jiwa yaresa Amen. ɛnɛ obi ani da so asan Jesus. ɔtɔn ayɛntɔ Yes. yɛtɔ so ayɛntua ɛnɛ mefrɛ sika ma wo Amen. mefrɛ atɔfoɔ ma wo Amen. ɛnɛ yɛbɛtɔ w'adeɛ Amen. ɛnɛ a wokɔ onwuma so no yɛantɔ ɛnɛ a wokɔ yɛbɛtɔ Amen. ɛnɛ a wokɔ yɛbɛtɔ Amen. mefrɛ atɔfoɔ ma wo Amen. ɛba o store hɔ Yes. w'adwusuo hɔ Amen. mefrɛ atɔfoɔ ma wo Amen. wo a wobie w'adwuma a nipa nwura mu adwuma bi a woyɛ ɛnɛ wobɛkɔ adwuma no mu ɛnɛ adwumayɛfoɔ bɛba hɔ Amen. ɛnɛ amanfoɔ bɛba hɔ Amen. ama wobɛnya adwuma Amen. mefrɛ contract ma wo Amen. mefrɛ contract ma wo Amen. ɛnɛ w'adwuma mu hɔ ɛnɛ ɛhɔ bɛyɛ bitibiti Amen. ɛnɛ wokɔ adwuma a wɔba ne nsansa ɛnɛ deɛ ɔmma ne nsansa da Amen. ɛnɛ deɛ wode sika bɛba Amen. ɛnɛ wode sika bɛba Amen. ɛnɛ wode sika bɛba Amen. mehyɛ sɛ nyame diifoɔ sɛ ɛnɛ da yi wode anigye bɛba fie Amen. ɔse yie ne adɔyɛ bɛdi w'akyi Yes. ɛnɛ mefrɛ yie ma wo Amen. mefrɛ yie ma wo Amen. mefrɛ nyame adɔyɛ ma wo Amen. ɛni w'animu Amen. ɛni w'akyiɛ Amen. ɔma no o Amen. okuru no o oyiri no o wɔ Yesu dim obi a ɛnɛ ɔwɔ appointment bi a wɔkɔ ɛnɛ ɔwɔ appointment bi a wɔkɔ Jesus. ɛnɛ awurade ndi w'anim Amen. appointment ne di nhyira bɛba Amen. ɛde anigye bɛba Amen. ɛnɛ mefrɛ favor ma wo Amen. mefrɛ grace ma wo Amen. ɛnɛ nyankopɔn adom ntɔ wo so ɛ Amen. nyame mmɔborɔ ho ntɔ wo so ɛ Amen. nyame nhyira ntɔ wo so ɛ Amen. ɛnɛ obi hia sika deɛ ɔde yɛ adwuma Yes. yɛbie school obi ma school fees obiara ne deɛ ɔpɛ sika de ayɛ Yes. obi pɛ sika fa nneɛma obi containers aba ɔpɛ sɛ ɔkɔ yie Jesus. obi akra nneɛma bi Yes. mebɔ mpaeɛ sɛ nyame a ɔbɔ kwan to baabi bi akwan nie awurade mmie kwan ma wo Amen. awurade mmie kwan foforɔ ma wo Amen. opportunity doors Amen. emie ma wo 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 Amen. o deɛ ne yɛ awaresɛm Jesus. ɔhaw aba awareɛ no mu Yes. atete bi aba awareɛ no mu woyɛ sugyani Jesus. o mebɔ mpaeɛ ma wo Yes. nyame a waka no ɛwɔ Genesis chapter 2 Yes. sɛ ɔno awurade na no ɔbɔ awareɛ ɛma nipa a yɛfrɛ no sɛ Adam yere a yɛfrɛ no Eve no baabi bi a ɔho ka ni wɔ biara awurade ntwe ne ma Amen. awurade ntwe ne ma Amen. awurade ntwe ne ma Amen. ɔntwe wo kunu ma Amen. ɔntwe wo yere ma Amen. ɔma no yere Yes. ɔma no kunu Amen. ɔma no awaresɛm Amen. awurade nyɛ ne yie Amen. obi a wohwɛ yɛn a wotie yɛ obi man so sɛ yɛ Europe sɛ yɛ Asia sɛ yɛ America baabi bi ɔwɔ bi a wɔ adwuma sɛm ayɛ bisi basa o credit hour home office o social taxes bi ɔfare koraa na agye egu mebɔ mpaeɛ ma wo mebɔ mpaeɛ ma wo mebɔ mpaeɛ ma wo mebɔ mpaeɛ ma wo onkrata asɛm no onkrata asɛm no wɔ adwuma asɛm no yɛmfa wo yɛmfa wo mebɔ mpaeɛ interview na wakɔ no yɛmfrɛ wo yɛmfrɛ wo yɛmfrɛ wo ɛnyɛ yie wɔ hɔ di adanseɛ ɛwɔ obi man so ɛwɔ obi man so ɛwɔ obi man so ɛwɔ obi man so obi so hwɛ yɛn tie sɛ ne haw nyinaa yɛ awɔ sɛm yɛbɔ mpaeɛ yɛsan bɔ mpaeɛ ɛyɛ Hebrews chapter 12 ɛyɛ verse 29 ɔse m'asɛm yɛ ogya a ɛhye adeɛ
onyankopɔn asɛm ɛyɛ consuming fire yɛ bɔ mpae sɛ ɛne dɛ adebɔne bia nyame ntomu gya na nyame hye ka sɛ awurade mefragya ɛfiri sɛ wasɛm se wasɛm yɛ ogya ɛhye adeɛ ɛwɔ Hebrews chapter 12 verse 29 ɛna adebɔne ɛwɔ ɛna da no mu ɛwɔ m'anim memanim mehwɛbere mu ɛnɛ dɛn awurade togya egu so na ɛnhye biewa no fragya ɛgya no ba fragya biewa no fragya In the name of Jesus Christ. Oko na yeso. O sorry ye. Da ye be na waso. Yes. Dia na wo kaye. Da ye bone. Jesus. And asa ye da ye papa. Yes. Ye gyina Psalm 37 so verse 5. O say yemfa ya kwan ne nhye ne nsa. Na yemfa ye ho to no so. Na onno eno be. O say we should commit our ways unto the Lord. We should trust in him and he will make it. Hallelujah. Amen. Pompaya can rade say daye bia waso wo kaye eye daye papa erade man mrem. Yes. Ye daye bone de erade mpenguma erade sign o man wo yesu dem ho bia wa no na pompaya wo fi ho mara ya de papa no ba we yesu Kristo wo Sompa service so wo yesu dem sign daye bone no twa daye bone no daye bia waso ya bone shut daye bone sign daye bone papa waso daye mrem daye papa no
In the name of Jesus. Amen. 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 Mo Facebook no so na YouTube ni nyina mo type amen amen amen. Root asamwamo mo nyina mo gira so Nyankopon hira mo. Se ene anopa first service mo ne ya abom na ye de ene day ahye otumfo Nyankopon ensa. Kosoa se ne ene one ya asomo first service so no. Nyame ya adoma ochina same time 5 to 6 no. Your best time ehia ewoso na enwumere no nyame ya adoma ye be hia wo sida hour 9 to 10 pm ye be hia wo sida hour san join yen na obeye nhira sane ye kan no ewo Daniel chapter 6 no verse 10 or say Daniel daily prayer or say sane Daniel oye na da no or say okone nankutu nankumaso bunkutu jo bompaya no pa ewia ni anajo so who said Daniel ajata kurantimi anya na hwe ya na e wo de Daniel etimi eye enti na okano First Thessalonica 4 say we should pray without ceasing. Afi we be ya wafe amen afi we be ya unshira afi amen afi we be ya unkunum di afi amen nyame nhira na onya okese se ene one yesom ye sabre die ebi opese ye ne obo bibi ho paya mo amohwe TV no bo say your personal numbers no egu so obetimi afre bi anopai opese ye no bo special prayer bi ebi a o appointment bi ebi a bibi opese ye no bo mpaya numbers na good TV na enim no ofra no bo mpaya ebi a be o hwe yan o tie wo radio number no ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toso 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 number chat was 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0557 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 the chat okra 0557 0557 000 000 967 Nyankopon hira opi Amen. se ene wo sai wo mre e wo Sompa first services so ene me ni team ena ene ye no esom ye nyame ya adoma ye be san hia same time